yes nada oine oyo na eti mi trama bakampo medinfo mi yakupone osa barime Amen. Praise the Lord. CEDAR hour de onyankopon asomano eye onyamedifo onyame akoano ade awurade asem ebro yabekoya papa nchen ne amanakwa abasonkokra Bishop anumre omanyina emo akwaba omani etiu osofo nyankopon onhyira mopi amen se eweye bremo so mama ho kwan se nyankopon famo so nya agede. That's right. Na mo se mo bre amen se anadwo bia na mo ne mo papa abetra fidi kese so amen se ahwefo ne etiefo. That's right. Nyame mfa yesoma omonye nhira amen ade ba kopa na mepese meka kire mo se na Paul ka kire korotu asafo no. That's right. Ose mo ntintim na mo hihim mo nkoso a wosum adwuma yi amen na ose yenim se mo bere no erenya kwada. Hallelujah. Hallelujah. Mama fasa akwanya no so na me enkia CEDAR hour ahwefo ne etiefo nyina ye ba fidi kase isu ni papi na mrebia no se wo mre ne wadaje se one ye bom na yasom otumfo nyankopon eya Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon ye wrade Yesu Kristo no Yehowa onhyira mu pi amen monso so amosai momre ne modaje ewo SOMPA Facebook no so
Yehowa Nyankopɔn onhyira mo. Amen. Na obi mfra obi. Yes. Na obi so mfra obi. Yes. Na ka kire ne se sida wa bere na aso. Na bere aso se onyame akoa no de Nyankopɔn asɛm no ba. Di onyame asoma no no oka onyankopɔn asɛm. Na ena anwumere yi bebi bi ohwe ye firi bia ena ubeye nhyira. Amen. Na yetie nyame asɛm wie pɛ yebe gina so na yene ahwefo ne etiefo so abompae. Enra da de nipa pi abamabu osofo nipa pi abamabu bebre akafie bebre akadam obi hwe obi tie o se waye bibibia enye yi me no wa o hwamea Yes. o tie me no enye wo nko an Dabi. Nana asomafo no ka bi kire Yesu. Yes. O se ye de nim de ni ye nyansa aya asroche no boa na ebo. Ena aware mu asroche bobi. Obi. Ejuma mu asroche bobi. Yes, Lord. Obi hwemi obi tie me. Ena nioma bi eye nhyeso asroche. Nioma bi hye nipa bi so. O pese o de ne ho osofo one ne ho. Enne emu asroche ye den ebo. Ye obi hwemi obi tie me. Eto de ye ba fidie so a de ye kan ne se sachira. Firi ubonim obi so hwe ye otie mo osofo. Onye bone. Wate ne ho afiri ni yo nyina mu. And still niema mu aye den. Obi hwemi oni kunu oni mpra oni yire. Onye bone. Aso niema mu aye de watena awurade nyunase. Watena awurade fie nyina na onyini ebi bon kokora ebi bon mrewa ebi bisa se da bempo na meso so memre no ebeso enu ti na enu adwoada me ma enu ye de sida awa no eyi adanse e kira ahwefo na tiefo Shebi nkran papa. osofo ti o se no onam ogwama ni moja. Yes. Eni ni pama adanse so edi hwan obtwiase no sunkunim osofo yima no agye bekan amaye e wadi semu man enti akode baako a nyame ma yesen wo eya adansedie enti na nra me ma ye di sida awa no me di ka kire mo se adanse ni ye pi nioma pi na awurade afa me so a awurade di me agye ni pampempem awurade ekoso afam so ye ba sida awa yesu amafo ahase afred dia dance enna me ka se o de emma me nchen Dabi. o de tena ba bi owo na ko wasore tena fie ho tena adwumanum na tie nyame asem a me de bra wo no na me no mo mpae na fa nyame asem no ye adwuma na hwe se wo be di adanse na woni adanse enti nura na me pese nyame manipa bebre de ban abamabu nipa bebre ayeda atoba ha osofo ebi di nyame achi achewo ebi di woni pedua ebi di won sika obi di won adaje aboa se nyame asafo sie ne bekoso na ka nyame hyirawo aso na de ba ko so ma mura mfi se ababa wa ye frene se Sarah ofri ne baba wa brim di awurade echi sa de boabrewa oba abrewa na baba akopope wanya enti abofo no ko ni fie no obisa Sarah se Sarah no ma se Sarah bemabu enti omo ka di yen sama chena obi hwem obi te so na mem enti omo ka sem na Sarah asere enti abofo na ka se hu se Sarah nyinyi ase ofida ye bese abetwam biom no na Sarah na bawo and na me ka kira hwefo na tiefo say tomorrow by this time o kira sese na wudi adanse amen obofo no bisa Sarah say so bibiye Erade Unyankopon no yonana Erade a oni Abraham ura mo som no so bibiye no yona me bisa hwefo ne atiefo se wo hwame a wotie me so nyame na obo ne soro ne na sase no bibiye no yonana nyame ose otre ne nsa wo ne bremu se ya na akudi nyina brase osi ni di Emmanuel no kire se hallelujah amen me ba se me ba be kan tro bi se 2025 e wo mo se first half no no man ko yi
So second half no. Ose nonsia boss en. Mienu dako. Enti nonsia no ebi abo anopa no. Ebi anya wo nonsia no. Na enwumere de no. Obi hweye ewo Europe. Obi hweye wo Asia. Obi hweye wo America. Obi hweye etie wo nkran. Obi tie yen ewo takorade. Ene hemfa takwa moho. Eye ne sanuoma asai. Obi tie wo sunyane tie yen ewo nkuransa tachiman. Obi tie wo Kumase, Central Kumase. Die na me pese me ka kyerɛw. Yesum nyame a oyete asefo nyankopɔ. Yes. Osemara nnuama nyinaa sei. Na watamfo bose no. Ho no kyerɛ sɛ oyo nyankopɔ. Hallelujah. Die awurade di sɛ bosome nsia aka wa afi mu no. Sɛ oni nyame bɛ nante. Yes Lord. Na obedi CEDAR. Yen kyerɛkyerɛ ye de brɛ wo sɛ onyankopɔ. Ose na bɛba sɛ. Ye de na asɛm no bɛyɛ adwuma. Ose obɛfiri soro mo soro so so yɛ den. Obetie yɛn. Enti bomode ase mempa ba. Amen. Die awurade di. Enti enura ni ti na ye bo adanse ne ye dan ema eno so adanse no so so no e ya akode baako a nyamema nyankopɔ de adom ye di obonefo no so nkunu ye ntie de edi sem nwoma no ka no edi sem nwoma ti du mienu chemu du baako na wonam adwama no moja ose onam ogwama no moja ene wona danse asem no so edi ne sunkunim hallelujah amen. Enti eno awa o chi adanse no uhu ne se obi se o sai wo ba obi se o to yade ama wo ba anso so no onim se nyame mere ene mere papa. Oh yes. Na nyame mere so so a emfa ho enchi homa ya chu so ho adanse no bi nora. Bishop Shemkuran ewo ma ye nche krama yi bi a kyerɛw na enye ne na me pese nya awurade mu gidie. Obi befa adanse anwumere yi. Amen. Obi befa adanse anwumere yi. Amen. Emra worship no koso no osofo awurade honhom ekasa kyerɛ me sɛ obi yare serious ontime nante anso so awurade asane yade. Amen. God bless you Bishop. Awurade asane yade. Ye beti ho adan. Amen. Ena de me no ba kye nyame asem bre na so no ye nyame asem na ya gyina so abompae fa wonso si television so ye tie nyame asem nyana nyame tumi bo wuram fa documents eto o radio no television so ye hwe mo awaba eye intenta video no so eye Facebook no so na ye mo akwabas na mo share link no mo share link mo like page no eye SOMPA Facebook no mo like page na mo share na mo fa mo comments emra Bishop Linda Wusu ewe US or head then Osiera Dishal Princess Michelle Amponsa also was so Georgina Ayambiri and so was so Mary Sam was so Anna Agnes Nyame was so Janet Benewa was so Anna Felicia Boateng and so I was so Avi Oforin so ewe UK and also I was so Sa and so na Orchard Gradis and so I was so omunyina ejina so den asofo yimana je hemfa na ejina so was Janet Belen wan so e wo so Ruth Asumani so e wo so Agnes Nyame enso e wo so ebi omunyina e wo so obibia mon share link no na mon fa mo de ben mo comments nyina mra yes bosomi bia wo nyame asem a me de bre ahwefo ne atiefo ye ba fidie so eya me bosomi no bosomi nyina me no kasa fa onyankopon ya so na se onyankopon otuaka God reward eya yasom nyame a oye nyame oye katiafo onyankopon yes na katia no ye mienu eya katia papa ena katia boni na oye nyoma papa obenya katia papa nyoma boni obenya katia boni na obi se o enie nyankopɔ de me ye bone na makosra bone fache nyame de bone che na ketua ne de wo ye dan onsabeka ti ye hwe ye kotwere sem ye hu nipa nyankopɔ na akasa kan se me de mfom so achew anso so onyankopɔ tua wonka wo mumu yosoka
bosome atwa mu nyina ya dwu bosome me no kasa fa suban ne kwan ya nyame ma yeda subabon nyankopon so bo ye sene nseso sene suban so according to Genesis chapter 1 verse 26. That's right. And so ene ye hu ne se nyame ma ya bako asore na yesuban ne de emfata Kristo na bosome we de me na wo kasa fa ho abomination before God. Eden no kura nipa okwa akọhan no ye de ehun hihye ye dan ema se obusu a ye beti ye dan ye beti wafu enti asase we no wo wura wo enti na nipa bebre free asase no so na kwaye bi fa so free so bi ye owuo bi ye owuyade e bi ye esan ne amane bebre no ye onyankopon na nkasa na o kire nipa asase no ye ne de enti so onyankopon na nkasa no wana no otimeto nsuo 40 days 40 nights ema okum nipa pepa mo fra asase so a sa nyankopon na yesom no oyo sa nyankopon no de a ene wa wo hwam a wotie me na ene gina yie wo so ye chiwade a de oye tie atetefo no be ye tie Yes. so to jagu Sodom enti na no Yesu baaye na ye wo esikafo bebre o mabasa ase so akọ ni edifo bebre asomofo bebre Yesu baaye wa mbebo bi edin na de obo ni din se o se kai lot yere no adentina onyankopon ene sanche ni oye nyina Yesu baaye wa mbekotu lot yere ye na lot yere eye chiwade ye nyankopon se menye oyo nyankopon ma ne da ne de ben nkinisi ene nipa bebre o wa ware wo na adwuma wona pomodin adane de ben nkinisi ya ba fidie so dwoada no ya do ko twerɛsɛm no ewo mabu 17 yemudun nsia se nyankopon se ade nsien nyankopon de ben ana otane ade anso ya ne kra achiwade enti ye bo nioma maako nson no ye bo ba ko so ose ensa ehwe moja edibim egu obi hwe no oya babawa abortion so tugu ani bema be so hwe me se oma oni manyinsen oma mu tu nyinsen egu ano o se ensa bi ehwe moja edibim egu bia eyo no rade de ben echiwade eye abomination nyankopon se eye abomination before God. Obi hwem obi tiem obi abon pa wakum nipa won kasa so abon nipa bi pa akum nipa obi so wo de wano akum nipa osofu Jeremiah no omo bo pa omo fa tu omo fa sekan nipa se momrama ya nya dan ya no nya dan enkum Jeremiah enti ye wo nipa bebre wo de wano akum obi adwuma gu wo de wano akum obi awade wo de wano asai obi ba unti obi so nhwe ne babiom unti obi aware egu wano kasa wo de akuno yakobon se otai na ochiri eye ne de ban chiwade no so ye sani ani bibia how ba ye dan e ba so enti ye kan so ohini bi trans e fra ohini sai Jehoshaphat ohini be di ade nyame hira no wa japade bebre wo ma eno ohini no eche na japade ni nyina ma obi abi na e odo ne ba penye jero wa SOMPA Yeholam oka kire Jehoram se wo me ba penye ne de ahini ne de me de ni nyina ma ya ma Jehoram se manya ahini na wia mefa kwan bone so akumia me papa ye mma me mama ye mma ni nyina na masan afa japade na fa ahini no nso no eno oya dan okum wo nyina mo a mo ne ye som eye edadwoada na yi wa 2 Chronicles
chapter 21 ye kan from verse 1 to 4 and ye 6 na to aso na ye hwe onyame soma na ko ase de waye no kokoam me nyame mete soro mehu ye hwe eno bi ne nyame asoma ye sompa nyame asoma me se membe kan kire o se kwa bi wo ho atene wo nipa ene so na na wie ye no eyo wu akwan fo na wo fa ko hye dan mo wo fa ko dua na se afra nipa ewo enkran komanse wo fra nipa wo takwa wo fra nipa wo abrochire kan nsem twantro esei obi awade egu obi adwuma no nyankopon ye dan wahu ohin na din se hunu na wi office obi ehun nyankopon so wahu ye hwe de nyankopon ka che na ye hwe na wie ye na fatu hunfo ene ye bebo mpa ye ntie de second chronicles so nyankopon so verse 21 verse 12 to 15 Bleso Samuel to so me tie bi onu ba ko che mu dum ye no ekosi dunu wose na krata bi fi odifo Elia ho ba ne nchen se Awurade wagya David nyankopon asie nie esan se wananti wagya Jehoshaphat akwan so ne Yuda hene Asa akwan so na wonanti Israel hemfo akwan so na wode Yuda ne Jerusalem fo ko adwamammo mu se Ahab fi adwamammo no na wakum onuanom enso wagya fiefo a woyese Jehoram tie ni ahwefo no Jehoram ana nyankopon eka asama waye ne kire no no ose ekiwade a Jehoram waye ni se de o papa ebeye ye no wan nye bi ene wo fa kwan bone so Yuda kwan so ene ose wo se ne nyankopon se adwaman de jese bebo obi no ene obi hwe me obi tie me o de hwe ufie ho hwe niam a wo ton a wo de se mabunu and so soli akwese da wa kotra CEDAR so dem Pentecost so dem Roma so dem ufie ne ye ton redo ufie ne ye ton koke ufie ne ye ton apeteshin di anu ohye no bi di omo se ye laka na ye di wu ya hye no penyfo mo fa ncheme ena maburu enom a omo ye dan omo sei tramo Wodi Juda ni Jerusalem for kwa adwamabo ohin na wabefa nyame banwa na atena so Jehoram dwama wo ya oyo no ohin eno hi bia wutie me tufo se enya nkwa na oyo ohin o ohin ma bia wutie me ehimfo bebraba na hima aba a mo nati nyame akwan so ohin ma bi te se Esther nyankopon hwomo anumonyam ohin bi te se David mu nyankopon ni omo nante enti ohina wo tie me enya wo pen so nkwa na edi hini o hini no betoye na wo nana no mo chichiri kuro no a na wo te banwa so no se no mo chichiri no dabi aso foto aso se na wo de odwama momu aha Yuda ne Jerusalem fo kwa odwama momu se aha fi odwama mo no na wo kumu nuanom nso wagya fiefo a wo yesne wo no nti hwe Awurade de ohaw kese be haw ti hoyo enti wo ya achuwade a nyame de ohaw eba wo so enti wo a wo hwem a wo tie me a wo de kwa bone so pesika wo de kwa bone so pa ajapade no onyankopon so ode ohaw ebe haw ohaw a eso pa obe haw oye achuwade bia tie nyankopon ene abomination obenya katua no wasase so ansa na wanya no wosoro obenya katua no ansa na wawu eno ni nipa bebere hawa eba won so a ofise na busua ena mabusua ena beye ena obi na ha me beye wo ho ye wonuoma bebere wo ha ye beye ye wonuoma bebere eyapam ene no me obi hwe me obi tie me ode no me ato na busua so efise bre no busua ne ye hwe ha ma odin se hunu no omanti anka nkyere no Jehoram odin se hunu no ne mante ase o kunkunkum ne nuanom ne nyina ne se ne mano ayo madwene se omo papa praja pade ama wo enti o kunku enti obi hwe me obi tie me wadwene se kwan bone ne so papa de praja pade o ma me de praja pade no a oye de oye chiwade no o say amanfo ma o de praja pade no ajapade de beba na ebe hwe se wo a wo hwe me a wotie me obetimi adi ana so ntimi ni
ɛnam mpanyinfo pii a na ɔmo hwɛ no ɔmo tie me ɛwɔ nkra ne Kumase ne Ghana ha no nipa bi ba asase so ɔmo de kwan bɔne so agyegye agyapadeɛ yɛhwɛ ɔmo wu akyi ɔmo agyapadeɛ nyinaa kɔ dane ananafo de ya ɛna ɔnenanena Kumase ne nkra ne nnuama no aborɔfo na ɔmo firi India no mo baayɛ Lamedis fo yɛ ɔmo aba ne China fo amafo fie no ɛna ɔmo abɛtotɔ ɛyɛ mo bisa sɛ mɔ wei na yɛ ho adeɛ na ha na fie bɛ ne sia anso na akodi afire busua ne nsa afire ne ma ne nsa yɛsɛ hwinhwima deɛ bia ɛkɔdeɛ bɛn ɔsɔfo kaniye na yɛnkɔ ɔsɛ awurade de ɔhaw kɛseɛ bɛhaw man ɛne wo ma ɛne wo ma ɛne wo yerenom tie sɛ obi yɛ musudi a ɛnɛ obi hwɛ ma obi tie me obi twi tuo na ɔde akɔpɛ sika ba ɔba no ahu anso agyapadeɛ ne kaa ne fie nti waka wano atum Nyankopɔn sɛ ɔde haw bɛhaw ɔbaa no na ɔde bɛhaw ma no ɛno ɔsɔfo to aso ɛne w'ahodeɛ nyinaa ɔse w'agyapadeɛ na ɔde akwanbɔne so akyiwadeɛ nya no Nyankopɔn de ɔhaw bɛba so ɔse na wo nso so wobɛyare wɔ yam ɛde bɛkɔ akɔsi sɛ tie ɔse mede yɛfo yadeɛ bɛto wo yam de bɛkɔ akɔsi sɛ yadeɛ ne nti kɔsi sɛ yadeɛ ne nti wɔyam deɛ bɛfiri adida ɔse wo yam nneɛma bɛporɔ na ayɛ dɛn efiri wase aba ebie enti ɔde yade bɔne ɛbɛto wo yam ɛna obi hwɛ mo obi tie me ɛyɛ nipa bebree sɛ nyame fa ne bɔ nto ne kama na kakra wɔ wɔse nyame nkyɛ ne bɔhyɛ no ho sɛnea bi mu susu sɛ ɛkyɛ no ɛtɔ da nyame ama wɔ mmerɛ sɛ fa sesa ɛfiri wakwan bɔne so fa sesa na gyae ɛyɛ bɛn akyiwade a woyɛ no akyiwade Nyankopɔn so ɔkyiri na ɔtan na gyaeɛ ɔsɔfo toa so Chemu dunsia no ɔse na awurade hanyan Filistifoɔ ɔse na onyame hanyan Filistifoɔ ɛne Arabfoɔ a ɔwɔ Ethiopia nkyɛn mu no ahohom etia Yehoram na ɔforo ba Yuda so na ɔtete mu na ɔfa ahode a ohunu no wahene fie nyinaa entity agyapade a ɛne brenti Yehoram ekunkum ne nua no agyapade nyinaa tamfafa wonya omo homatia to asɔsɔfo fie ne ahode a ohunu no wahene fie nyinaa ne ne mamere manso so ene ne yerenom nomum ekoe ɔfɔm nyina nomum koe na anka oba bere ma SOMPA FM mamere mamu akuma Yehoahas ɔmo fa ne mani nyina koe ma ne ka ne ka kyire no nko na ye nyina akire no awurade de yafunu yade mu yade a eni sabia bo ɔde yade mu yade a eni sabia ɛbɔ no na ye kɔso akosi sɛ mfie mienu awie yade ne tena no so for 2 years na yam de no fradi ne yam nneɛma no ne nsoro nyina pie yade no amu na owu yaw kɛse no owu yaw Onyankopɔn ayɛ som no ne hu ohu enti ɔse yɛmfa suro ne ahopopoɔ ɛnsom enti mo a mohwɛ me a motie me musudeɛ nkoa na moyɛ akyiwadeɛ nkoa na moyɛ mo se moapo nyame asɛm mode mo amabrabɔ na bɛbɔ momfa saa futu sɛm nyame asɛm tom fufo woawohwɛ me a wotie me ɛnɛ metufo sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmamfra ni agyapade a wobrɛ pɛ nyina wontimi mfa baako pɔnkɔ wobɛwu agya ne nyina hɔ na awieyɛ no ɛbɛwie wo sɛ enti akyiwade Nyankopɔn sɛ wɔmpɛ ɔtan ɛna wobɛhwɛ me wofa fon enti wofrɛ wo ho sɔfo wofrɛ wo Kristo ni makuo ni wofrɛ wo mamakuo ni wofrɛ wo ho youth ni hwɛ telefo kɔ a woyɛ ne hwɛ nsɛm a wokeka Jeremiah chapter 18 verse 18 ɔse sɛn enti obi sɛ me deɛ mamfa sika nkɔtwa me nua bi ti tie deɛ Bible no ɔka ɔse ɔka sɛ mommra ne yɛnkɔpam Jeremiah ti so toa so ɔse yɛmfa sekan yɛmfa tuo yɛmfa agyan enti nipa bi wohwɛ me a wotie me
odo katrema ekum nipa nyankopon hu nyame nhyira nyame ma wani mmra ho so na boso mi nsia aka wa fi mu no nhyira wo sanso so no hawo ti nyankopon so de nioma mienu ayedan ato ho na o hye wo se yedan fa papa na wayedan wanya nhyira wanya nkwa na wanya bambo na wanya nyini nche ensi wiye wo Yesu dem amen MC yard mo bo adwuma pa MC ya eya azu kama eya mo fa toto so se ya na ahwefo na tiefo nya den entimi kenka bi no mo twire bi ya me nhyira mo nyina amen nhyira ba mo de oja no nam so pa mo type amen Georgina mo nyina mo type amen nyame asema abe nyina mo ka amena mo so mo type amen na nya ho sa wo Yesu dem amen ye tie nyame asem wie pa ye bompa ye na me pasa ye bompa ye mienu bi wa wo hwe me awuti me pasa na me ni wo bompa ye mienu bi na nyame asem ba se pe obo a wudi mu fo obi so ho so so woni mu fo so twere asem se di ogira ho no o hwe yie na wa hwe ase SOMPA kasa urade Yesu enyuma yi wasem aba ahomachi wasem aba ewie yi wasem aba sese ya wasem aba medi asem no mfo mesra bone fache urade asem aba yi ehu ne seme so me foma me woni seme so me foma na me ye chiwade a men so o how beba me so so me mu ma me wie kodro honhom na me so man koye sa musudie ni buame sese ya enya wo chena bie wa no na bompa in the name of Jesus Christ. Empire dika ye boni. Hweme me no na ebo mpa no hweme o nhye ni omo bi nso na me pese me twamfo ni bi kire won osofo ni ma nyame mma ni ahwefo ni etiefo nhye no nso ni obo abosumi bia wade eto no obi hweme ba bibia ni ma nyame de ahye won nsa no ohia hwe biom ye ohia se nyame bebo ho ban na nyame ato nhyire nsu aguso obi hweme nyame ama wadwuma nyame ama okuru wa ma oyire nyame ayedan ama wobie company wobie factory obi hwem wo wholesale kakraka obi hwem wakopie wo man foforo so o ye adwuma o credit hours no doso anso ade ba akwa bronsam de bosumi bia no obono fo no de ade ba ema wo boka obo obosumi bia fidie ni company fidie na ode ye ho adwuma no bibi buwom no way is ka koto 50,000 30,000 20,000 10,000 obi hweme o ye transport owner bosumi bia o ka the problem bele obi hweme obi tim bosumi bua se ne yira anyare a ne ba be yare anani kru be yare obe ko check up aba no na aboka nti ni sika na wanya no efa ehye ye bompa nioma bosumi bia e ma wo boka nyoma bosumi bia ma wo ye den wo onuama seye obesu obi hwem obi tim osofo bosumi bi wo dae a wo so oso sa dae ne pe na ne nuama nyina giegu enti July we sa nuama no Bible say yensi bronsam kwan James chapter 4 verse 7 or say therefore we should resist the devil enti se one sin no kwan a ene e bo sampa e ka se urade Yesu bosumi July ade biara ede eka
Ede eka. Edi esun. Ede esun. Abenedie. Abenedie. Awerɛhoɔ brɛ me. Awerɛhoɔ brɛ me. Honhom nnuama. Honhom nnuama. Ɛne honam nnuama. Ɛne honam nnuama. Bible say. Bible say. Yɛnsi bronsam kwan. Yɛnsi bronsam kwan. Obedwane. Na obedwane. Bible say yɛgye tum a. Bible say yɛgye tum a. Ɛbɛyɛ adwuma. Ɛbɛyɛ adwuma. Na yɛampere so a. Na yɛampere so a. Ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Wɔ Yesu demo. Wɔ Yesu demo. Wɔ Yesu demo. Wɔ Yesu demo. Adeɛ biara. Adeɛ biara. Ɛde ɛkaba. Ɛde ɛkaba. Mfie hɔ. Mfie hɔ. M'adwuma mu. M'adwuma mu. M'awareɛ mu. M'apɔmuden mu. Me ministry no mu. Me company no mu. Wɔ Yesu demo. Me si ano kwan. Me sign no. Da yɛ bɔne. Me sign no. Sign no. Sign no. Break out. Break it out. Break it out. Wɔ Yesu demo. Bí o wà nínú bọ̀ fà. Jesus Christ. Shout to I break out. I break out. I break out. I break out. In the name of Jesus. More space in the sunyana more type of say I break out. But some me are the bonnie to nipa. Say ya oba say ya wentuma ye yade or say empire eduru so no. Paul say papa me pese me ye. Me ntimi nye. Now bonnie a me mpen eno na me ye. De timi mu na ye me sa. Enne obo abosom yi obronsa beto hu na mmera ago so obo oye bibi wia na wanu hu obe hweme nyoma be hya so ono akasa timi ne ne hoda o masturbate obe hweme otimi twantoro oye wia na wanu hu obetimi kasa sa bone ne sa fornication nyina ma firimu obetimi kasa konkonsa no minni biom anso behwa ne se wakotom obe hweme obetimi o se sa abufuo no sa akokọ no menya biom obehu se no akotom obi butimi fuma ne TV nyina otimi bubo ne nyina ne fi operate nyina ye bompa ye se ye wonuama bi wo ho a eba nipa so obi hwem obi ti o se an roba no krono no me mobium anso bo na dafo bi fa fon friend say kim no de kire ye bompa ye kasa Awurade Yesu Awurade Yesu konama kono bia edimre yo ebreme sunsun bi o ta kire ema mintimi ne nyame nante Awurade boa me Awurade jemi frimo wo Yesu demo wo sumi we die Awurade shamede ye wano na bompa ye wano na bompa
Jesus Christ. Obi hwɛ obi tie esua na wusu metini mumu sɛ Awurade pepa wani wa mu nusuo Amen. Awurade 24 hours nyankopɔn ɛyɛ miracle bi ama Amen. mesi su no pepa wanim na nyame atiew nyame hu su no mesi 24 hours bosumi ya enede ya nyame ye bebi ama Amen. me bɔ mpae ama hwɛfo ne atiefo Awurade obi bi ɔhwɛ me a wotie me Jesus. Abosumi bia obonefo no de eka bi ba ne so se de yira nyare a ni kru ba yare ni baba yare bibi be si na djuma mu ni company no mu ni factory no mu ade de kabre won bosumi bi di Yesu di twemu bosumi bi di Yesu di twemu sa amania no me sign fifi ho me sign fru adjuma no mu me sign fru aware no so me sign fru oba no so ade bi I break it out. Amen. Obi shem obi tie me. Mreyo bi ato so. Papa opese wo ye no ntime nye. Erade ho mo shawden. Erade tumi shawden. Paul say me tumi ade nyina ye. Kristo a o shem identity. Amen. Amen. Type amen. Amen. Baby a ye duru bosomi bi a wo de Erade ye. Yes. Ye ka bosomi bi ena Erade ema aduane. Nyame to mana ma ye janum bosomi bi na Samaria di for hwe nkom se o kire sese aduane bebu ena obi hwe obi tie me bosomi nyankopon ebe ye den obehwe wanu bonya ye de yakoma so ade ebe Awurade enim oboni bi benyense ntafo meso oni bie ma be doso bosomi we obi benya adwuma we ya driver ni na wo hwe me obenya adwuma me say wa twira application transfer promotion ayede Awurade be kai bosomi o hwe me e wo Europe o hwe me wo Asia o hwe me wo America baby bi o hwe me bia e bia wa pa adwuma check credit hours ni sha Awurade be ma wo adwuma no oden o krata sam akopie wo home office akopie wo Awurade kasa social Awurade kasa ma Amen. Awurade say onim de hia ye gise ye den Yebisa se fa unsuo no se television so fe na hwe me se mo share link no na mo fa mo comments ni nya den enguso fro bi no bi nka che se mpa bo no ko so enyansi ye enti onyo ye life na jana no aye den anu aye den jana no aye den hallelujah Amen. For documents, for cell phone, o person ye say no bibi, o twen bibi aloko for phone to eya diaben TV nenche anase radio nenche o yare baby bi ayare no obi afa onsa to o bompa bi ana onsa nyankopon ye yare safo mo amohwe ya mutie no adanse ye born TV so hu ye me say yade no be ko when aka jo say yade no enko when aka kira o say yade no be ka o so na me ye yare safo o sa o yade sese ya baby bi o hwe ya utie bi ayare sa no ba ho me sha yare sa se mra fi ho me sha yare sa se mra hospital me sha yare sa se nwura dam ho ya bompa ye de akoma so ade obi a wona akoma so ade osofo obi wo ha otuo na akoma so ade nyina so se nyame cheme baba akopem obi akoma so ade nyina se bronsam de nsanom atoro so
opeso jai ontimi nyai ode nsanoma to ne baso ne kuru so ne yire so obi hwan obi tie me nioma bi hwa no so ye ne se onku no ho onne no ho ene nyame be me wade ho awrade sano awrade sano awrade sano uhie sika bi me fre sika ma me fra yare sama me fra kwencho ma me fra krata no ma o krata no ye aware sam no ye me fra ba ma ye me so say amen type of amen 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 ya ba ko maso de on pa ka sa urade yesu oso nim de hia yen anso so je se yebisa enti nano batinius bana oka che yesu se rabuni me pese me hu ade na bible say ohun ade enti urade me so makoma so ade ni me peba me peduma me hia kratasam me kristo som Erade boame se ya for akoma so ade kwa ade ni erade ye right ye wane bo fire in the name of Jesus Christ. Ya bompaye oba beda adesan wo ho emonsam doso yes yemo bebre na koso anajo bo so daye ni hawa onya nyina daye bi oso so na anajo okodaye obi hwem obi tie me na manie nyina ya adebi a obi ediko gu ni fie anajo obi diko gu na dwuma mu anajo obi diko gu kwata na bi so anajo ye da na adwe hwe rade nsa fa ofie ho fa dwuma mu ka se rade yesu me ba beda edi mi fie ho me dwuma mu ho me ma no me kru no me yire no maja pade no me de hwe nsa rade anajo ma me na mo ho me ma de panche me bi ware na bompa yesu de mo ya bompa Jesus Christ. After page our documents and answer won't Erade Miss Psalm 107 so verse 20 so Miss Suma Radia Sam se obi o hwe ya o tie yen continent bia region bia country bi obi wo so hwe yen me hwenya mi tumi sembo rensuo no no nsuo na ni Yesu moja nsuo na na yare sensuo nsuo na ni miracle water ya wa obi bi okuta nsuo de be ye bia adanse ni ekire obi ode ne nsa ato ba bi o yare so ba bi o yare o do nsa to so me sha yare sama amen me sha yare sam to so amen fa hodie to so amen obi o hwa me a wutie me documents bi anyame favor ento so nyame grace ento so o yesu dem na ma bompa je so say amen amen ahwefo na etiefo na say ya de mra na ye adwuma wo fie enti ye mra no aso enti ye fra fidie so pe me de 1 hour 10 to 11 esi ho say obi bi obefre biara no mene na bebo mpae ebi anyame asem ebaaye ebi abibi ntu pese ofre hwe TV nanim screen nanim lines maako tre na ho line na edi kan no eye WhatsApp number o WhatsApp ya na say send voice note to ayebetie
lines ne miɛnsa no mo a motie mo radio nti me bɔbɔ deɛ di kan yɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu yɛ 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 ɛna number twato yɛ 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 mete so biom 0553 0553 53 53 53 53 89 89 mede 1 hour to sɛ wo a wobɛfrɛ yɛ biara mɛnya mmerɛ 1 hour 10 to 11 ne wabɔ mpaeɛ nyame yɛ adom na kristo ama ɔkyena yɛbɛsan hyia same time 9 to 10 anwummerɛ saa so na memne da no kwasiɛ da bi ɛbɔ ahomakye no nsia ɛyɛ 9 ɛyɛ 6 o'clock am a ɛyɛ fato sompa na hwɛ adanseɛ no na wɔso fa wadanseɛ saa so na mo a mohwɛ me wɔ Tela 1 TV ɛyɛ ahomakye 5:30 to 6 bia Monday to Sunday wɔn so hwɛ adanseɛ no bi na wɔso type na wɔso bɛfa adanseɛ yesu ama ɔkyena yɛbɛsan ahyia kɔsoa na hwɛ Sompa TV na tie Sompa radio na wobɛyɛ nhyira bye bye 7 Preferred